wo no ma no ma wani ada ho ade a wo bi nyeye no de kwoto no so beba odua so ti ase ade a wo bi nyeye no wo de kwoto no so a wo beba odua aya da bia meka se wo ho no ma wani na ho abrabọ na ye bo no dua botimi tu obi fie punum minimum nkorofo bi a dua bo nti ya tu obi fie punum dua bo wo edi nipa nya ese nipa brabo ene nya dua bo no nyina na ebekum obi wo etete wiewie ma wo komu ye tese prekese ukomu ye tese prekese eda yi praso dwem to da bia sa na ukomu ye den eye wanimu nyina chinchin ti se nyi kako edansa wamu dwem to da bia sa na ye nti nya duabo no nyina ne se wo nipa ni wawu to da bia wo bre na manne eka ho so yase we bi ono ya ne da ye ntia ne ka ye duabo ya bo ne dua so ye be du free